Siama ne boni azekamwako de ne hwehwemu ne nanantianantie no akwakopimu ewo Asante-Akyem North edwakese a ewo Asante-Akyem Agogo no emu kodmo na adwadifo no de won mo haw ne won mama ne hu osu etunanim ese afie brodi a abuo no onya hu esika onya hu emfaso enti wo sre aban bebre se one district one factory na wo de ba no ommodin se obabesi factory no ba ko ewo no na no de brodi ho adwuma nko an obeye enti akoba se brodi ebuse ya aban no adane dane ani na adwadifo so anya sika aguo no kotokuo mu wo se aban se akuafo bra ebre no de wohunu won ho ano ewo baabi biara azekamwako ene edwemhema akoso atawia ene di nkomo na odi nsem nyina etu edwa antina ni hweye na anema yenso nya ho fa so nura ye de ye adwuma no eye bibi ti se agrochemicals ye de bobo ye mfuo na se se na obi enu ha ode se kan na edo na mo ye di enuro bi ekum wura ena edo a obi anim se ndo no bo na koso yesra ban se ono de otwe akuafo na otwe Ghana man nyina ho otwe na nhwe akuafo ndo no bo no koso na enti fanya adwuma no manuane ma ebro bibia watermelon toast nyadua makop enkuruma bibia ebia wo fo biafo hene nana asadu kukurabo ade adesre to aban enu se won modin se edwakase a ewo empotam honum no obesiesia mo na dwadifo firi adwaman so ba odo won mu emfudie ene akande asie ka me chetifo pasa ko yiji chetifo na efem na nasa de kuku na obi biafo na de tia se part no yiji na ha wo shama insuo pa che depending on the never be able to set it's not bad some way there's a grab was crying in your way on between ne kwakra no akuafo no bi nso efa adom kase so ede won sem ekakra ne amani hu a wo fam wo won madwuma yi mu atudwa